abusuafo. Yɛde wontumi kɔ. Yɛde wontumi kɔ. Na July bosom yi deɛ abenfo kyerɛ sɛ ɛbɛyere. July bosom yi nsɛm ɛbɛsisi wɔ mu no. Ɛsɛ w'ani. News flash, breaking news. Kumasi High Court. Judge panyin a wɔtena adwam ɛhwɛ sunyane ahenni ho nsɛm no. Ɔse injunction a enka ɔhema no fa no ɛsrɛ sɛ ɔmfa nto gazette ɔgye amansan ahenni a wɔdi ne so no. Judge ne so ɔntumi mpene ma saa injunction no and go through ntumi nyɛ adwuma. Ntumi no wɔkasa injunction no anka yɛde to ɔgye amansan akunya a wɔdi ɛwɔ sunyane no so no anyɛ adwuma. Ɛne ne nteɛ a sisi a yɛnsa aka a yɛfiri Kumasi High Court. Na yɛn na sampafo de bɛsi na case bi kyɛn case bi. Case bi ɛkyɛn case bi. Gazette bi kyɛn gazette bi. Gazette bi ɛkyɛn gazette bi. Enti ne nyinaa ne sɛ yɛtwɛn da 27th July. Baabi a abɛbɛtɔ bi ayɛ mpɔyɛm. Na sɛ ɔgye amansan da so wodi n'akunya wɔ sunyane na ne gazette ho nsɛm no court so ntumi ammɔ nto gu deɛ a ɛneɛ Nana Sangbajafla ɔtɔ so mmienu so gazette ho nsɛm no yɛnim sɛ obiara ntumi mmɔ nto ngu. Enti yɛbɛwie no yɛnwie sini no nyinaa no anaasɛ sini no nyinaa nkɔ na wie no yɛnim sɛ Nana Sangbajafla ɛna ɛbɛyɛ the right heir to the Sampa throne. Enti news flash nkɔmmɔ a ɛfiri Kumasi High Court ɛna mede abɛbɔ no. Na mpanyin sɛ owura firi okurom hena bɛn a oyira odwa baase saa so na owura fi wo nkyi a unhu baabi a wokɔ. Owura fi wo nkyi a unhu baabi a wokɔ. Enti sunyan mahema sɛ Nana Asonkrari tɔɔyɛ no ɛyɛ sunyane akunya no bɛda mpan no. Enti yɛ a ɛyɛ teɛ ne sɛ ɔhema ne hyɛ sɛ ɔmo nkɔte committee. Boahen kɔkɔ. Nana, but I be what ye. Nkɔte committee sɛ Boahen kɔkɔ. Nana Boahen kɔkɔ. Yama wa yako brabɛhwɛ wo nkyie. Brabɛhwɛ wakunya. Unuya ɛwɔduma sɛ deɛ ɔkɔdwo deɛ ɔkɔ na aka wakunya no. Ɛnɛ ahɔhoɔ abɛgye. Ɛnɛ enipa bitina suma dɔma baabi dɔma kyerɛ deɛ ɔmɛdi akunya ɛwɔ sunyane. Ne nyinaa ne sɛ sunyane mahema mintimi nkasa ɔyɛ mfomso na mmom nam sɛ ne werɛ fi ne nkyinti no amammerɛ bi wɔ hɔ a wankae anaasɛ wamusama me yɛ ankyerɛ no. Sunyane akunya ne bɛtɔɔyɛ no ɛna ntiyɛ a yɛnsa aka no wɔ desk so kyerɛ sɛ ɔhema no ɛka kyerɛ atrenkonya sɛ ɔmo nhwɛ me yɛnti committee na committee ne mmoama yɛnyi mahene. Wɔnya aka amammerɛ. Sunyane akunya kɛseɛ sɛ na sɛ Asonkrari afiri mu a yɛsi yɛkɔte committee a de bɛyi ɔhene. Dabi enti akɔyɛ sɛ ɔhema ne gyaa ne pɛ ne ancestral right ne royal right ne royal duty ɛma atrenkonya sɛ yɛnkɔte committee ne yɛnhwɛ kwan a yɛbɛfa so asi ɔmanhene foforɔ. Ɛno na atrenkonyafoɔ no so sɛ ɛbɛm so lobby. Atrenkonyafoɔ no obiara wɔ deɛ ɔpɛ. Ebi mu lobby. Ɛna ɔmo so kɔfa a do mo pɛ ba yɛ sɛ Nana yɛma sɛ ɔsi yɛmpɛ obi obɛdi mahene brade a ɛne wei na yɛnya no. Dɛsɛ branti wei ne yɛnya no. Wei ne nti a yɛnya no wɔ desk yi so. So onim story foforɔ a onim asɛm foforɔ a ɛfa sunyane ahensi ho a obɛtumi de aba. Na allegedly deɛ yɛyɛ kura nie sɛ sunyane mahema ɛna hyɛ sɛ atrenkonya ɛmɛn tenas na ɔmo nte committee na mo hwɛ na yɛnsi mahene. Ɛna ma akɔmuhene ɛna ɔmo maka no kɔfa a ɔgye amansan ba sɛ ɔmadi akunya. This is an alleged news and that's information abɛtɔ mpanyina tenase a wɔ meet child show so. Yɛ wonim no ma yɛnsanka na yɛni nkɔmmɔ kakra.
So de mekan no ɛyɛ nkɔmmɔdie ne bɛdi na yɛnyina yɛsua deɛ yɛka ahenni ho nsɛm ɛne kwan yɛn fa so si hene no yɛwɔ nimdiefoɔ obi a wɔsua deɛ obi a ɔba ahemfie ɔne mpanimfoɔ atena kyɛ paa ɛwɔ ɔhoma no so ɔwɔ biribi kakraka ɔhene mekyia wo apombɔko ɔhene we deɛ sɛdeɛ da bia mɛka no mo na mobɛn manhyia ɛba amammerɛ ne amanne a sɛbe wonim de ɔde hyɛ ɛne deɛ mu nka yɛnya wo die na yɛhwɛ sɛ nka wobɛbɔɛ na manhyia akonnwa ho nsɛm ne ahenni ho nsɛm no asantefoɔ sɛ na yɛsi hwɛ ahensie ne akonnwadeɛ ho nsɛm sɛ ɛbɛduru yɛwura anim wɔ manhyia wo maame anwo a wɔanwo nso nnɛ akonnwa ho nsɛm akɔyɛ boborogyaa ɛwɔ mmea bebrebe ɛwɔ asantemam anaasɛ akammam wo maame anwo a wɔanwo ɔhene kasa na metio ɔpemsoɔ ka asɛm bi mmerɛ bi na yɛpɛ sɛ yɛnya nkyerɛmu anaasɛ ɛmu ntiaseɛ anaasɛ ɛmu asekyerɛ paa ne sɛn ɔpemsoɔ ka sɛ court biara ntumi nsesa n'ano asɛm Bruni Becker said no court can overturn my traditional court decision and arbitration and mediation. Onwa panyi openso say to asaka say mawasante semu hia. Ana o maame anwa wanwo saa kasa mean say ne pese nya emu kyiremu ana sente ase. Ti yemfa no baako maako. Court bia ntimi mo manu asɛm ana sentimi ntu manu asɛm no no pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛn masachi obi mi nze asante hene odane man ene wo ne hyehyeye ena akan aman ni nyinaa no yewo se mekani ya yewo amamre baako a emu ono man kitinkiti bi na esesa na so no dodo na ya adekro ena empanifo se 1+1 2 esi e de no kre ne pepepe ye ene se e kan asem dia na kire se die e ka ebe esa twa behwe wasema o kan ne last se o maame anwo wa anye dey wa anwo osante hene ote ho no sebe enye criminal cases ene odini wo na hemfi e asanteman nhie mu bia ho die omoye wo ho abusuasem amamre ne amane hyehye abusuasem hyehye ahintu ne yekeka ho na die na ye criminal wum kakra se obi aton asase waboboko adu se ohini bi aton asase amaw na asase no asafa ochi akoton mu bi ende na criminal ya abem ye no se wasante heneti na utimi ebele complaints di mana o kwan ofa so oka no na ohwese ohene kro no obema asase no ana wasante hene na se asase no on tom and powerful development wo eni so a utimi je wade ma tibi wo so utimi hye ohene ni se o ma asase bofro na omra mechi omfa mechire no se wa yesa ade na wi ma wa udi usika invest wo asantima mu bia na wa ma wonya ahotoso ene pepa se ahade mi invest mi sika won asase mu a ya na me wa ahotoso na asante heno kra okanti let's back until nse so na first one no related to the last question now besides how mama anwo no afi the toss me ni so no enam say ya hensem ni afisem ni abusuasem ni yekanti no ya ni difra ade ase ni edua baako say mekan abibi mamu no abusuani nyina ya oba baako asema intimi nye mam yenu asema da bi say oba mu nyina manyinyini na mu nanam kra ye fo a ye wo maame baako wo sa na nafo ni nyina ono na sem na ye ka baja meka wate ase sa oba panyin wo sa mu nanam no ono na ye ade na se afi ni ebe we ni mrai no branches no
say edua bia yini a edua ne de sifie ne mu ne branches no ya ne kwa abonten so e kwa abonten sometimes ya na edin say betumi kra detect hu say branches ya me hu nsuri ni du time no hanesi ana ahana sesewo na abribia utresi a this utresi branches na no wakonku edua kore free so a astren atretre abibia abonten no enti yen hwe branches na e wa abonten mu hwe edua na nkasa na won say yen before no yerigina edidua gina ho manipa eni nti yakase enipadua na ifri sanse se yinim esanse enipa baako ene wo oba for instance na wo na se atre na wa obenya abusua eni nti no abusua bia nso wo ne nhyase enti se wo frɛ abusua ni mu a adedi eto a sebe opanyiwa a wotui adedi eto abusua na me fi sama bo me bra me wosika na me ba bi wura bu fie na me beji wo japade a nse na me ni wa ani ni yi enti se frase mo no ne yede no kura na e ka enye dan na obi abon se enye me dia enu me de eni eden ni sika ena nka me de from se me ba beji obi japade eno no Asantehene die Asanteman ni mu die omo obi asa akwan no pacho wate de meka no omo obi asa akwan ni se obetimi di usika ehunu na obi ade ne nya odi a osemafa we mu matwia form so ebiu ba bia na na makonya na timi ko ehwa na ekone ni se ebidu mbebi na sebi na mema panyi bi ani fie wa akonya na ebetimi di agya no na panyi bi ani fie wa na akonya no manso wo so a itimi di gya hoho bi a wabɔ ne bra no so free krum ho enye se wonye krum no so free krum ho ne mu nya de hie itimi kosre ma wo kotena so hwɛ akire mu ne mu yɛ nkrata so se we die enye wo de animum ye de fam se de be ya abohwe ekopem se ye be ye ntutu ye wi na e de ama eno na most of times no it create more problem e wo yen akan settings ni enti ye be hwehwe mu ne ehun se o na se wo kura na wo ne bia nipa na ye de ma ne trans no e kine bi ne woni ho na ne wo fa ase bi fi se wo mo fa na ye wo hene na bia na ache ko timi 200 years ntina nipa ni ahora fa so kakra na ama saafo na fi se omo of bi ne di akonya nti omo so ya ade hye most of times and they are creative problems and if you want so na oya busuani da busuani mu no omo ye ni amo bi ma omo busuan panifo bi atwe omo so twe omo fura akonya no kakra na ni nyina na ho pani nsem wo nti se mpanyi se opusu numa na hotine kankan nti no ebedu menhia de bia asem ni nyina kusi ase ansa no Santero na no atoso into before so Santene na no beto no omana na mu nyina adwenkyere omu di asem na ede ma committee ni kyerɛkyerɛ nyina wi a ese biasa de ba Santemai council Santemai sittings na mu nyina de omu adwenkyere aba de omu susu ehun no omu nim de omu nim fa ho na ya busa ni feku we sore no omu tikyere ni omu se asem ne yakonyina na musumu wache na musumu decide mo die de madwene ba na we mu de madwene ba na Asantehene na no atoso ansa no de na no betoso no na kyerɛ sɛ ya hwɛ eduanu ma akosi ase indi so ka sa asɛm ni wi a de kokɔ to bɛyi ne betima se sana no asɛm sɛ wo maame nyo on wo wo sin gyina ne ba no de kwa bɛ na ba so abɛyɛ ne sa amana yi enti ebe confirm sɛ na no asɛm a ɔbɛka no court ukutisa necessary because I traditional settings no yen can work court yen ko study no ba bia university bia judge ni lawyer na wote no dey work study a law and a law na omako said almost use technicalities into use traditional settings intina the constitution yedi be mu say a traditional settings no is accepted in our constitution say yemfa no mana na mo edivishim entino it was here obeto ochese manhia eye fikesi a mo use customary law amamani amani ho mmra eno pepe you should be apart from sir amamani amani ho hye pe de issue manhia use technicalities bia time one Asantehene etimi ema consideration be mu abusua bi in a situation where abusua ni nyina akogina faako against ohene no ana ohema no
no sante anywhere emunyo because abusua dodo na kogina make say abusua panyi e man penfo mu fie na omaye oba hema ne dom ana omaye ohene ne dom eno no timi hwe e ka kire o mo say munyina mo megina dwum e be say me hwe na me hunu baby amunyina mu gina no ato munyina mo so aba say obi ammo ne nkuru na minti wa me be say me tie bi mpagere me ka wuti eno no ye ne saa opese obi afri na koma mu ka de woni mu ye dai ebi na manfa bufu na nkobko mu kumukuru mo na bia na akoye ntoko nti wo se wi asiade amama ade ya ye wi asiade ya amama nkamasem obu ha no fisen ka ye ma me kwanya nkase na meka na nka me na meka sanka se na meka ya ma na nka na ahye ne so se nipa no bibiri wa we ye be ne fe cause ofisi wa kan kasa bo aye dai ahye ne yem nti no chijina ni na oye mabusua panyi ana oye efie kro no efie na asem no mu no oba kro no oda no ana panyi oda no ne ma ne kasama mu nti no ya mo bia de ne die ba no obekere na dwene wi a na busua panyi na ka kire oba hema ne se ohema we de wutumi mu na nka ye de hie enso dodo ne se na omuka se de ba ya asundwo ba wonti no mo kwa no mu nyini pamra na yenya anma asumdwimra na unkon akogina kontin kro no na kire se aboa dodo ne kakra na mum de obetuma kan se bum sa wo se ohema de abusua ayini oya ade asini so ogitum so oya ade asini bia nanka waye ni amonhu bia nanka ompe but ayise obonu kwadu a ese fata kwadu na enan akoda afiase ewo enoma bi hu ebi okobo okro no okowia ade okofa obiyire onwuram okofa obiyire wadi dem firi a woye onye de hie mpaja wati asesa enoma bia eno de odibo no kwadu na chese onse fata se omutumi chusuma ne man nimu moye de hie dia na nidu ba bia na wa submit benemu no 95% no aba hema ne yoma de hie saa ne ba emema ne side nso a emema no with consultation with the few for man penny for member no de omu kontimi nyi omu hene abribi omu e consult oba penny o fi enye ohima o so ohima ni wa abusua no ba penny o fi na motimai modehie eni to sanjine ka sase mu wi a court be na e ko sana ubegina de so na asesa de decision ko gina de so it constitutional mandate no ina ya chro ya asantini akan don't forget say osante hene asante amansem nko na odi ndaje dem ka wate ase enti ekrubia ni tisha asante ase no ozo hu say constitutional we no ebi dimension nemu no abusua na nyemu hu nyina na bet osante hene ohunu enti no mebo a ono so konhwe akohwe no yi ansa na waba badwuma bekasa enti on kasa on fana no nto asem so no no ni mpefe se asem a making no kure trudo a ntrobi ani hu enti e man sa ahoto so ni akonya ne se otimi ka kire kira badwum kase men kanse makot bi ansam no asem da enye na hantan kwa so na on se nipa de o kan sa wi a afina amanfo be read meaning studio kai no bi a chichirim se de no so si asefa echese o se min kanse bia makot bia ntwuma no no fom ese manu di sem da ene nanka spegant ya se ene nanka benya sante hene asie chire se onu anso no ba be kasa no wa ye fully consultation with sekadwa ene sunsun ni bibia wa ye sanche ni nyina edison ikadwa mu na ni masedi a na sante hene tumi na koyo no tisu mu na ni masedi a ene na no krotodo no obeka no ka wi a no kurachi wo question bi fiachi ni abofunu bi sanity there's no question after truth intino sanity na mana hotoso ni ahodin timi ka kire obi a said men tena manhia ni asem ma court bi sama no di sem da ene nanka menya sante ene nanka sikadwa ntiase and the sanity yo hene matiga say amane customary law ne right no ena ede pefe wo manhia ntino se ne no mogina so di asem dia ene court bi and memo asem ntum ya ti ase na meka we ato aso ansa na waba second question so won say manhia setena ne asom na ye kase ye kosom no osom ne ye ba bia ye ko ekusua ya kan ntete ye hyehyɛ ya henie
to me, and she say, Kumudi, fine for so dear Sam, you'll be differ, Nina, and Tia some near. And yet, and then you ever started a Yadiana, and I'm ya to ho, and you did bully any dear Kumo, Abra, Yakotina, be almost a boss upon. Now you know, I can't up one, a cake, I can't tell Muna. It is sunshine, I hear into your son, and I'm on my biaco, and it is a bully any day moment, so Yakoson, or something else about Sonibi. Yana, I'm for against a cassia, Cosuma, just a Cosum something. Now I'm for church to different. Because I want to ask you, the always will be some way, you know what you do me. Done so, but baby, I'm a wrong interpretation. And you know, Senator was here. Because you're Cosuma, and just be a Nipano, Koye, and Quasum, Samuel, Mensia. So quiet, come out, woman say, what do you fool or something in the if we are mine in a cassia, if we are bring pockets here, you consume a baby, I see a mamrani a money. Now, you wouldn't say any sir, I was song. That's our way of worshipping. And I'm more Mabako. And it's an Sani friend. So you cast a new bianity, almost all mountains be a sick casanitrasia, or when no grand source. Onka. And the bones of his own him. 2 teeth and one which are or some air coin for his son and a man mosu. You do much say no much station lady, a mamma mania yuma. And if any say something into soon be. Sometimes I'm not no more to our dinner. We bet him the Aginibia bass, in predia so. Every one or something, no one could do. No, so it could be a day, Ephraim. And you know what secretaries are. A DBA could be an almost so a day. Would you go and crack us? Or would you go in a bit to our true? That DPM and she be a son of the CCTV camera in the hall. And they the cameras were but still I know. Nana Madibi may be a can be any good cratas. You bet me the 40 years and 3 years. Now Bushana Sabijana mention that only be any poem be a wuko. No, we be best a money and I say, a day we date we time we unabijana hama ye can say money see near Corfeo. They are called archives. So what you say? Now, I did say, Bensia, on the records, a mamre, any Bibiana, and she, or Monto, into a somono, Minum Unina, Rebemuna, Kogana, Ukumasia, Nanamutanasi, I have Cocosum, and none of them who are mamre, no money, and she wants to say, because they say, is a book so to say, I could never told you, despite so yet this year. You can't my mamre, now what to say? Now, for anything, you know, and remember, I one day, once in a week and once in a month. Okosoma, what you have been say, okay, in your bedroom crown, Cassie, you know something in move. So the measure no. You know, you move or something, you move or something in him. I guess I may say, Casatrudo near Cano. So I say, and Untina was an Amusia, or Muti keep, or Mutia can gas up a bit, a big booby in him. Oh, so I stayed the area. Something in you move, and I ain't because I saw him and him, was already champion him. And in I idea was a and I fear I did it to her. What I call having quite over Faswa. A Lutana Patema, Wishia, a mamrenia money and a wet Massa, a Fnemu, and I should be a Musai. Actually, Sapodan Henry. In I idea was Usia. Until you say, young man now with alcohol, every crown so to be called not all corner who's young to me, fra. All corner because if I have for Friday, I'll be but to me, no to me, a t-shirt crown where ye be. After using him to me, fra. After a year, now Ujina Mancha because I said, put any pay. So, in the way of Papa Nipa, we wish any power ball, every year in our ball, Eka. But I'm so she teaches the general Wintino. Oh, I know before, but in Bajon, one of them went to 20 when I'm here, some Kuyan UK. Because she teaches it, was so yeah. Yeah, Sanitino, a son dear, a bomb, a view in it, and this enlightenment among whom. Omanre and Wamamre no Amani say. Say Asantifo. Na Yakasa Asantifo, Asantini yet a Monsieur Kubi organ at Debbie. Asantino a can a bibrimu include Toro, Yakaya Wabum, say ya Kaya Wabumi, I ever strong, and a free Asantifo. It dear day is Asantifo. And I'm about to Asantino because of. And to be a titty semka. Na wasan sem hunyaw. Se who yashye any aquani a mamreni a mania. A bema no maybe o ka.
ube kana ukudru so udi ahunwa ne beka afi ubenya ni je no do so nkwama asantini na we no because enya by mistake and I say by chance na obey asantini o wo de asantifo nkwane tribe they fought for the identity to preserve the identity, they fought for that. So what I say boni kra be no anti ase ose David jeti me hye de me ma me tum ene ye say ukuri nyina na kuma pem kra pem be dey ebeba. Indeed, they fought for their identity. They are so proud and they have preserved their culture since time immemorial as it stands now. Omuda sukrema omunyi muntino. We are santinya manenya wa baby abekubia no. Ma okasa asante kasa no. Eya kankasa no mani na di we bia sampa o ya santini. Na wo suni oban ensu show sampa. Santina na no. Na wo bi su tawachi. Enu ntimo wasan de semu hia on sa na opa kire. Yo hene yebeda asepi na dasene asaba onche. Matime me da bas. Ene ya yura Charles ndio sisi wa meeting nkwande meet Charles show. Tie tuwa share no subscribe bia no. No wagina so ye no wati asem ni ye. Na de bia to kotodwom